ohene ena nwumre so o ma yedi animonyam ma era wasense ne den so wa ma wodom aso yen so o si de obehu no mobo na wa wurade obehu no mobo ena da wa hu ma mobo na wo de wusura abishira ya ye ka se animonyam enka udi. Amen. Erade wasam se ye hwehwe wani mu daada ya bom pa ya fra wani mu adom ya fra tumi ya fra wa modin se ensane ena da ma yente ho ho ka na mutumi no ho sra so ma o ma nye nhyira wo Yesu Kristo din mu na me bom pa ya agidi fo nyina ka amen kase pa. Amen. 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 Adoni green so you are sorry to get stressed baby I will be more kind of near the to amen. Amen. And you may asafu Yehovah oya wadu makumanya kupo and you may to me ayawudia to me ayawudia and you may answer for Yehovah and you may we are waduma kumanya kupo yachibo to me ayawo yeah.
Kasinyami Oh,
wase eyo udi ni kese ena nyure yi oh ya siawa senya wona wo ya fa oh nyame batampa anyure ya na wase anyure ya na wase anyure ya na wase anyure ya na wase ya na wase amen nyame tumfo o my koso da wase yes Lord Ebeneza de waye yemfe kasase dan kaudi ni anyure ayi kaudi ni anyure yes ija jumadi akanyina hye wonsa onyame befa jumadi ndan no ewia yemfo wase den ni agidifo no nyina aka amen amen Amen. Hallelujah Amen. Jini se efie ho ejana so ho pa na nanwumre edem ha ayese ebere na du so onyame difo na tenase onyame somafo na tenase wo se awie yebre mu awurade se wonfa asem mraw na mpa ebere tia wani ayetie papa yi pi ni wona asachira afribone wona abusuam nkontontwetumi akekere won awurade ama won de won ho ampa nipa pi na nwisa papa yi awurade asoma no wotumi ene ahoden so chiro ne se de onyankopon asoma no oka onyankopon asem na ye papa wa ha se ene ode onyankopon asem obrew ba bibia obi a chebre na tenase na bohu sampa la wahia wonyame nipa edini ye bishop Albert Saki Kwapon ebere akwa papa nchan general yamu akwaba Asafo mejo so eburu yamishira o papa na mompo motesan onyankopon adom ene mpa boy ho ye ena anwumre ma memfa akwanya so na menchia Sumpa TV yes ahwefo Sumpa radio atiefo Michael ne wona ohwe yan ewo Facebook ene YouTube baby ohwe yan na utie ye free bia ye mamu nyina ajo ye mamu achen ye mamu aha ye nemse mo baby oko US npotem ne ekofa Canada ho nyina dia ade nsan yes inti sabrei baby owo bia ye chiachia mu nyina ewa safo awrade demo amen ma yena asampa nipa fo asese ode social issues no abrahwefo ne etiefo na sabre de wajaba ton no e de amasida awa sayenso yemfa nyankopon asem emrahwefo ne etiefo na ne ye de kan enemo asori otumfo nyankopon that's right na ya ye rade kese yenim se ena wasori awrade yes Lord na enam sa waye nyame kese nti nyankopon so baya won so kese my God oh anka amen kura amen na sida awa ye baseya na ye ka kira wo se eya fa no na fere obi na obi so mfere obi na ka kira ne se onyame so mafo no one ne team no aba yes na waba so na waba no pabere so enti omfa ne TV no ne radio no Facebook ni YouTube no follow yen na obeye nhira na mo amowo Facebook no de ye say ya mo like page no eya Sumpa page no na mo share link no ema afoforo so ntie bi na mo mfa mo comment so embara na ene de ye beko no soronko ene de ene na wotwe ye free sabreko si eda ya wada na de ye besa kire ye dwumedie mo kakra that's right na enam sa dwumedie kase bi wo ye nima eye befiada ne memene da nti no ye beko kakra na ebia na wo ye hoho ewo TV ni radio ni Facebook no afa na wabehia ye so a enye radio anase TV program keke na emom eye program asida awa nyame tumi ni nyame ahoden de ekira adanse ahodo a ede ekire no ano den amafo frɛ edi adanse frɛ mmia enti won so obedi adanse amen se omre na one ye enwen kosi se no ndo ebebo sabre de mame fa kwanya so ko MCR na menko systematic price azuka bema eni na ya no mo sika mo ne wona waka nyina se mo boy twuma na say nsuo ne light of dundundum no minti no ama etoda na mo twuma no na aye den aso mo bo mo de a chinchinchim mfidie no ma ye di atwaguo ewo TV ne radio no so ne Facebook na de kan say onyankopon onhyira mo na ma bo hwi akota kwa ne potem ho eye DJ Ken me ma wajo
na nyame nhyira o boy adwuma na yɛkɔ ɛyɛ nkuransante a na DJ Papatos so boy adwuma wɔ nkuransante potem ho broma mu ho nyankopɔ o nhyira na medro techiman dia na brother Philip one adwuma yɛfo nyina yɛmamo nyina adwo mo boy adwuma nyankopɔ o nhyira mo na onyamo kɛse sabre dia ɛyɛ fansuo si TV na nim radio no so Facebook no phone no nkyɛn da mra nyame asɛm ne yɛsɔre nyankopɔ nyina na nyame tumi bowuram. That's right. So o documents bia so abɔmɔden asɛ fagu TV na nim doc o CV obi bi yare fa the photo to ho na obi obabi bronsam ya fa no domum ohia sɛ nyame de ne nsa ka no babi bia waduro yi de watra futuo babi bia waduro yi watra futuo babi bia waduro no de ohia nyame abasa sɛ nyame de ne nsa ka no sɛ na nyame de ne nsa ka Saul no pase free sada no ɔne honam any moja etu ejina biom eno nso so nipa bi yo no enam saya so amanfo de adanse ahodo eba na wotwe ye bebia adanse de bia tum na afoforo nso so mo nyame ye bebia mamo ewo sida awadwuma die so no eya amanfo adanse mra na mo pie a mo ka se eya mo fra eya mo nya kwa nwure mu emfa adanse namba de ya me ka che mo se ye numbers na ya me bobo so no ubetimi aye wadanse no voice note de aba voice message de aba enti wo try say ye bietu mu na ama ye be pono kasafidie so ama obibi ahwebi na obibi atie bi enkanka mu a na ohaw bi damo so wabo bibi hu paya che na nyame nam sida awaso na nyankopon aya ama no o kai twere sem no e wo Lucas papa no ti don so yimudu ba akoko seduo no don kro no Yesu na ankasa bisa se akwatafo du na mesawo ya nkro na aka no omo wo hina omo amfa danse no na no se oka galada asafo asase no so a meka Mark chapter 5 that's right abarema na odabu da no mu ana ne ahohoma fa no mu ohia ye Awurade Yesu Kristo oche no abrante ye se obedi ye Awurade Yesu Kristo echi aso Yesu se dabi okurom ko manfo nchen ko wabusuam na de Awurade Nyankopon nam so ayama wo nyina ko kan nyina kire won na Bible sa abrante ni simu koe no ko kan san no wo Decapolis okoka sam no ewo Decapolis na Decapolis city eya enkran takurade takwa sunyane no munkuru ahinkuru no eno bowura mu entiya chese odane evangelist entiya date na nyame ye bibima ya eya ye di adanse eya ehaya adanse no so eya onyankopon akode aye di otwe ase ne so nkunam se o ka di sengoma na wase ye nam ogwama ne moja eni nipa ma danse so eni e di otwe ase ne so nkunim enti adanse hia nyankopon nyame dia ne betima ya ama yenti me fa yesika akoma no wosoro ho yenti me konsuo ma no yankoma nyankopon sika ye gina asase so nyina asori bi agisika mfa nkoma Awurade emmom ye de boama na hinie no emotre ye de boasa na adwuma ebekoso na de nyankopon nya ho mfaso pa no eye se ye nyankopon kese enti obu okra so open normal no na wa voice note se sia de na dance na ba eye 0557 0557 000 967 and 0557 0557 30 90 80 and a number chat was 0553 53 89 numbers ni mi ensa nyina so eye WhatsApp a obetime dia afaso and na opesa o join eye sida hour eye platform na eye o ma ye higher ye be ado na nyame asem a ye ba ye de be nyina no ye wi a ye de ni nyina to platform no so na mo amope quotations no na mo follow sabre yanko Facebook no mra ansa na yanchiacha nipa kakra bia aye betimi antimi mom nyina din enti wo opese ebo eya share na fa comments braba sa na utwa ho wo Facebook no so sa 10 no eba sa na
na udin na pie na yetima achia o e Facebook no so yanko osofo Bishop Bacho, Yeni Abema, I am Ishmoto Jinaso, Lydia Akanre Ejinaso, Elizabeth Menu, Ochre Gladys, Nanefia, Ruth Asamoah, Patience Edu, Felicia Enchua, Seth Sida Mensa, Sefa Jennifer, Alberta Tofik, Patricia Dankwa, Dennis Danso, Emmanuela Diodu, Georgina Ayambiri, Mami Pokuya, Lenda Owusu US, Nana Jesiwa Inshraba, Zinabu Amedu, Anoche Nancy, and Daniel Ameniampon, Duduana so Ekanwa, Ejinas Facebook no so. Me to also YouTube no so, and YouTube no so, Ayeshipa, Adjoa Boachewa, and Yasmo YouTube no so, Inshraba, Rich Ray, Portia, or say Blessing Amoa, Susie Danso, Charles Osaberima, Hega Amoa, Ernestina Gomez, Jessica Jemfi, Zinabu Amedu, Abena J, Edith Amoa, Angelina Prempe, Angelina Fukuyo, Safo Samuel, Amoa Dokas, and Rosina Apia Boache ewo YouTube no so a ena enumre omone yesum den. Nyankopon shramo samre dia mon like some page no na mon share link no na mon fa mo comments emara bosome bia no ewo asemfo abakon ye yi wo twere sem no mo na ye de toto ye na brabo ho na ye gina so e de bompaye na ye de tu nyamemma na adehye hwe etiyefo se yama ye ni emra ye ho so na sida our say ye ba the Debra Hwefo nyina ne say, where is the God of our fathers? Ye na janom nyankopon no wo he. De nti ebisa wo a wo hwe yan utie yan sana. So okan Isaiah chapter 10 na oko verse number 2 mu ho ko na okeka awa wa hwe ye bo hawa rempo yen hawa ye namojamu a okan ye ho okeka say wa sheye bosse kwa bia so obeji ye every year how and that's right. Okay, Isaiah chapter 41 okay verse 2 nkwa nyankopon ahye ye bo Isaiah chapter 43 kona nyankopon ahye ye bo ye kan Jeremiah chapter 29 verse 11 kwana nyankopon ahye ye bo oso di ma dwuru kwa ojiri ye ho ose enya musuo de obema ye wie ye papa obema ye ne daso sa oboshe ni nyina ye bisa se enne boshe no afa hefa okay Matthew chapter 7 verse number 7 ose ye frena yambom yanhwehwe yemisa osofo obise ma bisa de ma bere ma hwehwa ma bom sa nyankopo ohineme aware no ohineme ayadesa no ohineme sikasem no ohineme me mane sei ma bom nyame hineme yes ena ye ba fidie so ebisa sa adenti na nyame aye komo sa eno na yesi yanko tete atempon no ba bi okwan papa no dano na yamfa so e benya home e de amakra so onyankopon bo wiase bo nipa no o de na sem kan ye ho ene ne mara no no se beba se ye bedi na mara ne na hyede we nyina so de a nhira yi nyina beba ye so o wie ye no ase aka se na se beba se ye ni na hyede ni na temu de so de a numi nyina ebeba yen so eye Deuteronomy chapter 28 from verse 1 to 14 no eye nhira nko a the 15 no kono eyo how ne amania nyame de prayer ti nipa ma ye wura fi ya ho ti sida awa ye design hintasem no brahwefo ne atiefo se sene nyame tetete no nyame onsesan da sa na otie na emom ye na yakweti nyame asem se generation yesi asodin de be ko empaibo ne de ye be bo aso nyame asem ne de ye mfa ye juma ente bosumi nyina no na de ye kasa fa ho hindrances of life eye abrabomo akwansidie na abrabomo akwansidie no yesi borne so kan mra nipa be ye borne no onyankopon enhira ne nyankopon ohaw ne nyame si kwan se nyoma papa o se ninti na ama osoro akame o
ti nyame ti be ma osoro kame se nuoma papa bia osoro so na achede aye papa ne de ye pe no ne nyina afa soro han ye ja ne nchen eba that's right na ne de ya besese mu kakra efisa bosomi nyina na me no kasa afa nuoma esi kwan ho na ya beduru eye dayeson yetra dayeson ya beduru ebusua se ebusua so esi ni pakwan ebusua ya wo ya tumu ebusua bu okotom se kukuro ebusua ni nyina akwa asoro aso nuoma nkoyi kwasem ebusua bu ya emu yade ebusua bu ho awaresem ebusua bu ho owuo ni penyine nche ebusua bu ho ensan no ne abrapo bone ne enubone they say mrantia wofio ne baba woni nyina esei ebusua mu ade yesi nyankopon na obowura eya Mesopotamia na okoje eya Abraham efri ebusua kontotwe no sa nyankopon na me no me ne yesom no obetimi agyew eno nti bra no ye hyehyɛ program na ye wo program kase bia ye ya ede na ho ode nam na dance ewo program no mo na program festival na May ye wo ye nimu ya eye May edition no a program be dem May first no ye holiday enti no ma yenko MCR na yenfa dance be mienu ne miensa bi na hwe se nipa bi to anamo enti problem bi wo ha anamotuo ka ho amane bi wa utu anamo a ono na onyankopon so nam ne dom so eyema enti wona otutu anamo no won so de Awurade Nyankopon ayebi ayeden ama won no enemepese yetu anamo na yekọ MCR ho na yekofa adanse ene de bre obi a ohwe ya wutie ye na de wo mu nyina ne se program no ehye eda eye fiada eye first May eye first May and program no baso na and second May no so eye memeneda and also program no so baso na samre no and adentina mimie telephone no krantum na obi a waba bi pe no omfre na obi okra waba bi wafa dance omfre na omba se ma baby manya dance ma baby manya dance samre ufre chirechi ne benche na oba program no bia baby a obeda obenya baby ada baby a opesa obeda bia no obenya baby ayeden ada na insuo ni baby di odi be ye ho yie de menwene ho enti aboa pesa se de die kwa nya dan enwa enti hye na so papa enti sabre mi bie telephone na ayeden atum ebia watu anamo sida awai so wanya dance obetima afra di number 1 waba God of Possibility Prayer Festival ne bi pen wanya dance eno so ti menfre na odeba na amofo hu se obi otu kwan otu anamo ba ha no wa merenwu enti we ya dance mesre se mo hwe yen na mo tie no enya mpai bo bere ye bie 34 no bo mpai ma obi bia wo pe enti se wo frɛ na wo se ye bo mpai ma wo sabre ya meyi wafri so efrisem panyumfo se bibibia wo ne bere na twerɛsɛm no Bible so ka no se ka fo nwoma timiensa se bibibia wo ne mra onyankopɔn ahyehyɛ no osoro ase mihani pa ba mienu miensa bi na wa frɛ no de wo na dance aba se ohaw bi da so utu anamo no nyame ayi afiri ho ama wo follow sida awa one ye bompae na amane bi da so nyankopɔn aye uba God of Possibility Prayer Festival onyankopɔn so aye bibia ye dan ama ni nyina so obetimi ede abaso na etimi aboa enti mo a mo Facebook mo a mo hwe TV numbers no go enim screen enim na mo a mo tie radio no me bo number no eye 0557 0557 000 967 and a 0553 53 89 0553 53 89 Mame for frefo di kan praise God
wentimi anyina so also obetimi ababium 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 to betimi afredi sida our dance aba obetimi afre so ede eye God of possibility no adanse so aba ni nyina mefa. Praise God. Hallelujah. Odine baby a okasa fro na de na Awurade Nyankopon ayama. Since I feel chuma kokotia. But show me in sana say. It takes you that one. The more me feel more bumpy mammy as if my insane be quite mine. Hallelujah. Hallelujah. Na chasa onyin sembia na say na o follow sida our fry no bompire no. Say one for your fura say the way the answer na we do bosome mako nwotwe. Hallelujah. Mama no bompire. Me de wo share Awurade nsa. Awurade a ode wa twa bosome nwotwe no. Bosome baako aka ye bosome nkro no. Nyame abasa nu wachi. Awurade ma wo mfa ho emfa uba wo Yesu demo. Amen. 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 Fa adanse to so mienu. Praise God. Hallelujah. Kan tika udi ni baby o kasa firo na de na Awurade Nyankopon ayama wo. Ebe ko nika na Kadafi takwa. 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 Papa kasa. Me ba wa kwa chwa zan nyame mandi economic advice. Me je pa bo man ne pa na ne pa. Mo o dia follow ye be di ada ye be bon pa na se de ye di adanse ye. Ye se sa bre de wo be frɛ se ya de. Yenti be no mo mpa se ya. Ya dance ne de mo follow sida hour. Ene omo amoba program wa ba pa bo ha bia nyame ye bibia ma won se mpa bo. Praise God. Hallelujah. Papa me kata so tchimai. Ka se free tchimai. Mo Papa me ya fiya all star. So to fiya me ya. Eso me search ni di what she Bible so me papa me ti e ya lu. o Bible so many. Ami ti e ya lu pi me na ni bi. Se ni na ni. Papa wa ye bia ma me papa. Awurade na ye. Awurade me no bompae. Wo den di sen. Ebe de ma kana. Ma bra tchimai o so follow yen. Osa na da wo so nyina ekọ. Awurade me de wa fran hye o moje no mo. E ma yare ni ni nya biom. Afi na koma so ade bia ohia Awurade yema no. Na san fra fidie so fa dance emna. Amen. Amen. Also praise God. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa firo na de na Awurade anam sidas awa yi so ananse oba mpa ebo ananse oba program no bi so anyame ayama. Me pa cho me din de ma abna me kasa free bu ahafo. Me pa cho me de me hu bo sida awa. Nyankopon ye na mo so ye bibra ma me. Me bi masam okoso na me ban yare ni nyina akọ. Nso no so de nso no de ya ma me no. Papa, da nyame ase me da wonu timi nyina nso ase. Na me shira pa. Awurade bravo kroben so na ofrefre. Ba cho tchimai. Awurade me sansoma wasem ko tchimai. Wa fana abranchen. Oso follow sida awa. Nyoma hodo na Awurade Nyankopon oyama no. Na djuma sem ne ba oyade nyina kọ. Awurade kọ so na ma na dance e wo tchimai so. E na wo fra o de dance fo fra bra. Amen. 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 Praise God. Hallelujah. Udini baby a okasa free na de na Awurade ayama o say yam paibo sida awa anase programs ayeye e ofia. E pa cho program na numre nya no fa no. Na me fresh say iba UK in Qatar so. Nti be na ni 3 days wa frame me say ni lawyer na fresh say 1 man 4 years. Qatar. Hallelujah. Also udin di say no free him fa. Pa cho me de pa cha me pa so di na na bo nsu wo UK. Na okasa free him. Na na pa kasa free kwete. Na nka kasa mo ya dia ma no. Man fon kata wo de ye adwuma. Ko mu 60 na me bayi bobo na me beche se. Fat na ed ne ma no. Nti e to ni akate ya me baye.
Nyame so aye. Oh. Ani nyɛ mo mawrade na awrade ba nse ne nsa ka kura ya ona betumi ayi na adwuma. Hallelujah. Se dia dance se dia ka nyina. Mame no sambo mpae. Me suma awrade asɛm kokote. Awrade a wayama ne ba ewo UK no. Dia ka biara. Awrade wo hye nyuma papa se a o de kwawie pa. Awrade yama no na asɛm fa dance from ra. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. That's what you can Encounter so. So me de me pa bi asem bono. Be na ochibe mi no ni wabaha ba ne se wabaha ko. Intimidate dance di ashere ba ne se wabaha ko. Intimidate dance di ashere de nu nyaman kam de nu nyaman kam masin so shira. Everade na ye. Ma utumi kese change masin so shira. Everade na ye. Ma utumi kese change se ya wo fa ya nwa modwuma. Hallelujah. Na ma me frefe hefa. Facho bi free nkran ya. Nkran. Me no bomb paye. Awurade eso mo wasem ko wa franche wo Accra ho. Me de ne ba no hye awurade nsa. Shepherd de ba sase so awurade ma shepherd ni nyina mmerem na omame emfre so fa dance yakasi ensembra. Amen. Amen. Praise God. Hello, me kadafri achina kru. Mo dia na awurade nyankopon ayo achina kru. Ane kasa. Efreme madam mata. Kasa. Me babi so kwantu ya na me bompa yesa me. Me join sida awa no. Dia fibroid be to so yese be ye wo surgery operation. Na nyame nam sida awa so ma fibroid nyina nane no be de Awurade nsa sɛ yade bia mabiom obesan fra fidie so de adanse kase abra Awurade. Amen. Amen. Onso obetimi aba fidie no so de wadanse aba na me ba onka ye sɛ program kase no eba so fiada eye God of Possibility Prayer Festival esan ye de ben afofida holiday obetimi de omani nyina aba e benya bre na ye no won abompaye na obi me no bompaye me suma Awurade asem ko Accra Awurade a wafra Johnny Sida awa ne mamienu di odi kan wanya ne nkrata no Awurade a wahye nyuma papa se no Awurade fa ko wiye papa ya aka no Awurade fa no so de ma no na wafra mfre no fa danse e ma Awurade din. Amen. Amen. Also betimi afred wa dance aba say ya solufie ha dance say yesida awa dance obetimi afre na odi aba na me bo nka ye say program no eye fiada ene me yenhira eno ne ye say amanfo se omufre abusua emo den abusua apam wo mu abusua wo mu a yenwade uwo mu a yentukwan uwo mu a yade bi da fie ho uwo mu a nkura mabawa ne mnante sei to anamobra na Awurade ebe ma me fa dance no ba ko bio. Praise God. Hello. Hallelujah wa ha udini baby o kasa free na de na Awurade ayama wo. Hello. And hi maji wo so na osan free bio na online no Ekotete da no ho kakra. Ekotete da no ho kakra. Pacho. Mano da litu sedru.
Quarter years. Into here, what year? And you mean Fanyako. Now I'm a cool thing, so you could make it in the you're quite meaning at them. Come on. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Mommy, Udini baby or Casa free. Pacho make a fish betting pool. Your friend sisters are for and fat dance emra. Dawson. Also bet me from one more friend I be a young quite room. Obet ya wa dance and also voice note. Eddie are sending no money beer. Ya bebo ama obibia eti. Na young one Nyankopo gusua bremo oye juma. Amen fat dance any be. Praise God. Hello. Chairman, can take her. Chairman. When to me and you know so some cobrabium. Praise God. Just how brave ye dear dance and to follow ye. Ye be quavi yam no more bompire. Mamma a ya dance and ye dear. Praise God. Hallelujah. Mammy, Udini baby or Casa Fruna, dear Radi, Ayamau, I will see the hour no so, and answer what to an amaba a solufia, dear Radi Ayamau. What was my culture? A fresh and crank. And Cransa. I'm so made the with the Jesus evening. Now, Miss Lena, Miss me back about rocket to a year, so Hannah, position and yet. Or Solano Pano puts soon be a good team up on fire, sir. Many in dear. No, you just good. That's right. Only GDA or the year, and then the banner hurry about fourth position. Obe hurry about first position. Amen. Hallelujah. Amen. No one pie. Erade me diabo frano she Kristo bojem. Erade o se ka obi nyansa ye misao. Erade kwaso ama ne nim de ne nyansa enye kese. Me san bompa mo afran. Se de down na koma so no. Erade yema no. No san fa dance emre wo fidi so. Amen. Amen. Also betime afre e de wa dance aba. Mon share no so se sa brede e ya dance e bere. Enti mon fa nche ye ofre na nya dance ya ye no mo mpai every say ye breba ye ba ye bompai mam pi. Sa brede mo ma ye fa dance o kase free na dia na rade. Me kasa free tachima me di makansa. Mo me jale pa the 2004 na me nan ye me ya. 2004 me aduro ni ho e bo ni ho ni kwasa. Well, 2025 we panem. The usin senesa tina hu se se de me nano aye. Na mbiri ni na be se de ma hu sa ye. Hallelujah. Ma chin so no joana mo. Na me ya me first evidence so join. Ya paso me materials kakra ntin. First me tia sister me ya mbele na ya. O ma tofi. Tia me de tele pitia na me ya tumeke manya 100 400 500 abesi. O de ba now no mba mo dia bedidi. Hallelujah. Amen. Some catch now say follow see the hour and some first service no. How the ayama. Let us mama o ya de no say be say 20 something years na about so. The 2004 22 years or 9 for 22 years. Nyame nam ne dom so sida awan pai boy so ne insio sese ye mama ho aton. Mama me no bom pai. Me suma urade asempa tachi man. Me de wo no ma no nana no sha urade nsa. We juma o ye. Nyankopon konso anom wa dance ye. Amen. Da wa koma so urade nyama. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Praise God. Oh, when you man, you know, so 0557. Yeah, na boy some na nia to say we ni. Ni e dwanu so man
Na bunkum. Wo de ka dwane de anu wie enti dwane se se ekọ. Papa. Enti se dwane kwaso kama. Kwaso kama. Yeah. Enti ya kan for ma for some so join see that hour no be. Afa to aso problem for aba no. Fa no so bra na yiti. Mate. Me nine bunkum papa. Itimi ya me ya sa na kuma ya me ya. Na me bota nyi so da twere next thing. Mo Sira Nyankopon say that you your man Oma me ba no ntwere once na one fan some yare. Amen. Mama no fire. Eya fancy o de be TV ne so na ye wi a fa bi fa nice. Ewurade me soma wasem ko techi man Nkransa. Wa fana ne nine me stress ayaresa entoso. Ne ba no ezan for me twere no once or Amen. Praise God. Oh, where dear father, where Jonas watcher, what ya to some frebium na ye befa. Now me kai will say, also far by dear now, my memfa, the other. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini babia o kasefri na dear na radina kupon. Ukransa. Itiemo pa. Amen. Amen. Next I say na yare how one. Oh, I'm for the last one. Now your mom pie kakra. Praise God. Hello. Hallelujah. Oh, didn't baby okasa fro na dia na rade nyankopon ayama. Ana kada friend my zana bayan na bi je baba mo na me dana mo na me ana mo be shi ba mo no mo be de shi razi me so no mo tete de ateko. You say the ho na me yo shi oni nyina ateko. Me bomb pie de wo dosu ko wo Yesu mo je. Yare no mabiom wo Yesu demo. Afa me fra dance am. Amen. Amen. Mesra say se meant to be for ofrefo bia mo amofre nyina mesre se mo bagya me pese ye bom pa ye be 5 minutes bi na won so a wo hwe ya wuti ya mo amofra mo se mo yare mo amwo haw no ye de kwa rade nim what is obi se obi de nyanse ho adanse obi edi akwantuo ne nkrata ho adanse obi edi adwuma ho adanse na chesa adanse na egusroto ye bom pa ye kira iso bom pa ka se rade Yesu enanyumre sida awa iso amafo afraid dia dance enanyumre so mama adanse obi manso obi kroso my Ghana imo my Ghana mama adanse Mama pompa yesa dance kro wo hia bia urade mfa ma wo Jesus Christ. Already obibia all follow sida our enanyumre. Yes, Lord. Obibia o tie yen. Yes. Bibia o tie yen fribia. Say yen krane ne potem. Yes. Say ya takwa ne nkoko ne potem, hotakura de ne potem. Kumase ne potem. Sunyane nkransa nkoko ne potem. Ene nkransa kofa techima ne potem. Jesus. Brekum ne kofa domanu ne potem. Yes. Me bompa ye shenya me to me.
ahoɔden nyame ahoɔden sɛ baabi bi a wowɔ biara ɛmmra wo nkyɛn woyare gye wayaresa wo a woyare gye wayaresa wo a wohia adwuma na ɛmpagya adwuma kwan ɛmiema wo a wohia yɛfodeɛ nyame fa ba ntɔ wo yam nyame fa ba ntɔ wo yam mmra nkratasɛm awurade nyɛma wo nkratasɛm nyame nyɛma wo wo a woforo yɛ wɔ Europe Asia America baabi a wotie bia awurade mfa ne nsa nka wo adeɛ bi ɛda wakoma so awurade nyɛma wo adanse a wobɔ ho mpae sɛ awurade nom bi awurade nyɛma wo awurade mefra adanse ma wo mefra adanse ma wo mefra adanse ma wo adanse bi a wobɔ ho mpae awurade nyɛma wo wo a woyare nyame nsa wo yadeɛ wo adwuma sɛm enye yie wo awaresɛm enye yie wo sikasɛm enye yie wo a woji bibi wo bi wo awurade man wo nsa nka wo a wo appointment nyame ma wo ni kunim wo a oba ekwa akɔtwerɛ exams me bompa yɛsɛ wo se ɛka obi nyansa yɛmi sɛ wo awurade nyansa ne wosra de twerɛ exams no mesrɛma wo ba no wo ankasa mesrɛma nyame ma wo wosra de twerɛ yɛtwa wo Yesu demo sa pampi wo abusua no sɛ wo twerɛ exams a wo mpaase a Yesu moja enyu firi sa pam no amen ochina mo amobekọ mo nnwuma so me de mo shawra densa mo ton ye beto ye to so ye betua ochina wadi frenya nhira amen ofi banye nhira appointment bi a wo bi a enye ye amen o twen bibie ne mo kwan se ye onkrata sem osika bi adwuma bi Erade ma unti good news. Amen. Erade ma unti good news. Amen. Erade ma unti asem papa. Amen. Erade ma unti asem papa. Amen. Frere adanse ma wo Yesu demo ka amen. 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 Mo anamo pesa ya na mo bompa na ye sane outa ye na mesena na ofre na ofra me ni me team no ye na obabompa eye okere nyame ya adoma same time ye besen ye hia ewo sida awayiso eye 9 to 10 sabre de page wonsuo na o documents na ye mompa ye na ni Yesu moja amen isono na ni Yesu moja amen na ni ayare sensio amen na ni senchire ni nsio ye odi nsio beye biara nyame ma wa dance sanso na o documents bia me de dosu ko wo Yesu moja amen e fra dance egu documents no so ade bia wa peja me fra dance egu so wo Yesu demo and I'm a bumpire. Jimmy Soxe. Amen. Amen. Yami Shiraupi. Sa ufolo. Eye sida awa. The bumpire do feel chevra densa. The bumpire say na joy obeda. Na ona beya ode. Proverbs chapter 3, verse 24. Also obeda. Na ona beya ode. Na umo brim brim. And na joy umo brim brim. Onyankopon show krano ni pedua soa. Ohon emasem. Wo Yesu Kristo demo ena about paye amount me jira fidi kesi yesu so obi bia oson daye basa basa owo daye a chirisen daye nkukudie daye me jira fidi yesu me twa daye boni mu me twa owo daye no me twa yade mu daye mu efro so se daye boni no enya dwuma wo Yesu demo ena mabom paye de nani das wo chena asa me shenya me to me se onyame enya miracle nyame oyen senchene nyankopon onyen senchene ma wa wani das wa asa ochina obu o se akafo oba me so obi se china de medie ho aye den ochina me pesika ya de sika ne dwete ye urade de me bompa se sika kwan me ma me fresh bremu aboafo ma me fresh bremu aboafo ma amen ense wuye me fra dance ma ka amen amen ya me shira upi sa wo say wo mre na de follow ye ochira same time ye be say